praise the Lord, hallelujah. Odofo, onyankopon show no yo kese e wa kwanyina mu. E bo mpa so nyame nkronkron kasa befa ne me nyina no mum e de ahye na so amrase. Namnim se ono ankasa de asomdwe bebre ne mma. Abrabo bi e moye bejebeja, wiase e moye bejebeja. Bibi biara emma yenya ya asomdwe ye peja eneba erade enim se erade wonim ye fidue mu nsem, wonim ye kukuo mu nsem, wonim ye aman mu nsem. Erade bremo, erade gye mama wo ho, erade gye busua ne nyina ma wo ho. Na fa show ne nyam. Ye da wase bebre. Na afi ye bom pa se nyame nkronkron kasa kyerɛ na nadwin so, kasa kyerɛ ye wie nso, na kasa kyerɛ anopa nso. Ye mpa bo nyina ne se bre biara obi etie erade asame ma onya entiase wo mu. Ewo Jesus Christ di mu. Eni abompaye. Amen. Odofo onyame nipa me ma wakwa about ase senjumedi so. And then so yebefa ya kenkan sam na fi Joshua eti aduonu nan. Njichemudu nan kosi dum wotwe. Joshua eti aduonu nan njichemudu nan kosi dum wotwe. Adofo menti erade asem oso suro erade na somno no kremo. Fi wakoma nyina mu na fa som erade afei fa abosum huhu no nyina na mona nanom esom mo nyina bra na mote ensio na agya ho no ensio a yefra no Euphrates ewo Mizraim no na abosom na mo papanom ene mona nanom no omosom no say Joshua kacha dom na say som erade nko a na se wopo erade a ene akyerem ye ne nyame ko opese osom no so mo be pese mo aduanom enyame no mo som mo koso som mo ana se mo bo som onyankopon ti asefo no ifi se meni me fiefo de ye be som asafo erade na nipa ni nyina agye so se enya de ye be po ye nyankopon na yenkosom busum huhu bia efi say erade ye nyankopon no ono ne nia ogye yen efi nkwasom mu na efi Egypt na afa ya wode bebre na bra ye nam esre so no nso no opamo ya tamfo enso efiri ye ho na afa ohwe ye nso bo ye ho ban eye nyame kro ya ena oyi Amorifo efi omoman so na oyiyi amayaman bebre efiri bebi a yetie ena ode yen betena nti yen so ye besum erade ono nko a ene ye nyankopon odofo hwan ne wo nyankopon Joshua ene ne domode onsi asafo erade ene mo nyankopon eno nti odofo se de be be hu nyankopon ne onyam ne kase ye no etwase ye gya ye ho nyina elma no se de a hwere ne ka kire ye no yen sum no ewo no krom na yen fa suro enfan som no odofo ye kase suro a ne nyina enim se nye se wo be hu nipa no na wo ho ase kakaya wo ho epopo na emom se ye de obuo ne anidie be ma ye nyankopon bebi ebedu bia no ye beda na edi ama mansan ehu se ye som nyame oti ase a na domodoso emanema odofo okra bi na oyira no onyankopon ehwe okwan se be akotwe no aberade mu na se esi wadwe pese asaforade na onen be nante de na kese abrabo ni nyina ye jemu ema no so no andanda ne se de be ya ye so ye so gidie no mu no ye betimi atwe afoforo a omoni merade aba ne nchen erade ndombo ayen se ye betena ne na ase se de be ya obefa ye nso de ade afoforo Joshua say ene de kyerem nyame ko opese wo som no wagya no abosom na ana asasafo erade na me de meni me fiefo de ye besom asafo erade odofo ai ebia na fidue no munye obia na wehu erade o nanso bedodo a wo bom paye na wo gina nyame asem so no ka ho se wo nso wo no fiefo
wagye Awurade adi nko ade wo ne wo fiefo nso bɛsom asafo Awurade. Jailer na Paul and Silas de fiase no. Ohun sɛ bibi wɔ hɔ ɛsɛ ɔyɛ no. Ɔka sɛ na me nso menya dan no menya dan nkwa. Ɔse gye Awurade Yesu Kristo di. Ɔbɛgye wo ne wo fiefo nyinaa nkwa. Nti ɔdɔfo onyame agye wo a ɔbɛgye wo fiefo nyinaa nso. Ɛde ahyɛ ne di anuonyam. Yɛnya ne sɛ wode gyidie bɛgye asɛm yi atom. Na wo nso akyɛ ama afoforo a n'ani da soɔ asa. Onyame nhyɛ wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Na so aba ɛnnɛ nso. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen.